ya hwe kwan pa so wonu be hyemude e wo Kwamekyerekrom nam se niam ankoye kra wonu kire mo se adehye bia krabrifo bia kwoto e de ahye akura ba akosom e na no ye woda e mo kra ba akokra de watina nanom ensie dom na wonu wie ye so a ene wonu matwetwetwa ja e de atoto adan mu a chesa ya ahomete sem papa nsemi nam som e mamra hye badwane a won potem ho no nyafo Francis Adabom wakɔhwɛ pa woni a wonu madan ahyehye ene woni enya baabi emfa wo muti ento nyina da wa ye nhyehyeye ema sabre de wo mo nya baabi de wo muti ato kakram na eso so ne nyina mo no empanifo gusu ase woni a ehya sansamoni de achi wonu ma hwe wonu pa nam se uba Facebook ne so ano den eni enyan pa ese de menim se wo ma yetimi sa ho kire so hia wo se de bani o hyew enyanwa kura nam se sana no ye na report ba se wo ma ya yetimi o hanom tiche mu aduanan ba ko wo mo mental problem adwene kam ti asem ani se ya asem kura no a na ya asem na ho kire ne se piso ntia na wona nampa no we obi dan ne aso de sa no ya shini se dwire be a che se asem no aya hometie pa na yeguso aye bo homa na ke hwe se kensa ebeka opania wono ekasa edema konkomba group nam se ensa no kire mu pa no a na che se akwa ti se adehye bia ene wono mo konkomma ene ne mpotem wono mo no ene wo mo na sabre no wo mo ho a kire wo mo pa sabre wono madwane akoto baabi ama sabre no hawo asode wo mo so no wono manya baabi adwane akoto am enti opani a wakasa edema wono mo no eye namo a Elijah na ye wura namo anso esanso so eye nadmo coordinator ewo offense no tanke ye hwese ensa beka no ahoma no so na enkomo no yetumi atoa so na yensa nyanka ni ye bepempene akoye ni brepamo ne yesaka ye wura yasan ba ne ambahwe sede tebia no esi etie ewo ahafo ano South East district ni ahwe sede bambo ho nsem titru ho nsem esi etie abena yenko ye ni man